na bibia timi aye fine na ya boyenum say to na ye onga nanso say ye mpanifuo didie na nkoda no ekomde won wabreko a ebemo yam vita amomadie no me pacho ma honya ha provision store bia kope yam vita fama oba no na enkoyie pa bia na wo paninsu anum ato oya aduane nka ye de pa nanso enkoyie wanum ato uhia time herbal mixture and afi so time HH mixture anytime HH mixture na capsule so no ano so ka hono bia eboa yen ena awia yi ama ye de kase no e de abrewo hyane so ma me say ye twagu ewo SOMPA 106.5 so ewo nkran no ye besa akofam ewo kumase ene ye SOMPA ye headquarters SOMPA 93.1 FM afi ayiko 100.9 FM wono so kumase sanso ena adamfopa radio enso ewo France wo ma hinkro Paris no mo afi SOMPA 101.1 ewo takwa SOMPA 103.3 ewo takrade SOMPA 106.1 ewo tachiman SOMPA 98.9 ewo sunyane SOMPA 90.7 ewo nkranza ena SOMPA 101.3 FM enso ewo doma enfinfin mantamu no eya Kingdom 106.1 FM ya hono nso ewo mankesi ma wobogum kama udi code na so ya no ahwe SOMPA FM ye ginamu dendenden afi Facebook ena TikTok no eya SOMPA 106.5 FM ACCRA SOMPA 106.5 FM ACCRA ena YouTube no eya SOMPA FM live afi www.sompaonline.com so and seven mobro nchua no ya kruche ni nyina brofo ka sem yesem fo prince ataboatia da romenti egu abenya bia kenkan ya no akọ Play Store na App Store ne so na wakọ download SOMPA online app no information centers bro akati ya hunwi na omofa kase yi na ye de asombo kama ensem a ye de sombo na poso bie ene se yebekwa akopie mu ewo suadro ene ne mpotamo owura bia wanya mfinhia no aduasa enwotwe ishak ene ne dini gwanu mu kire mu se wakodi file wobi wowie wama ni HIV kwatu akwa ho asetena de ensem na aba eya awrahosem na sekire nso ewa asantemanta mu nsuta circuit court ewa sekire district no wono nso ama abrante kwa bia wanya mfinhia na aduasa wama no se emfie num wonkodam ne bone ne sen Owura Abraham Amareba ekasa chiremu se ekamia yesa mami Gertrude Araba Isaba Saki Tokono waya ye crying baby edi ensem no chiremu wo wie ye pe ena lawyer Ghana menti wasi wonim ne woka se wo ye crying baby dia ene mampani nso wo ye sisifo pa adehia wanom ewa bono ena afi ahafo matam no mo wanom esu wamo se eye enuama ye ba betutu mu no ensuo ene kanea no wanom de omo gitumu enye ya ye wafa Donald Kwaku Trump amana nsem ne yekan wakasa sanra ne nansane ne na wone Zelensky Asia na nhyiamu na chi no ne efiri mu aba ye de bebrew ebusia ensam no doso enena no ewiai ya boni bedemu kufu besepa ne kwanya hai empanisi ya tase ne banyansafo ne banimdefo apesmakade hia ya je pene yesi adwa ya bi nsemi ede ama origina yeyi mimi din abena bedu adepa kofi menembra obrempong na Kwaku ampoma Abusia yadase ye free original ye kasia se ewo SOMPA 106.5 FM Accra kasafidie so ede amawo na yafa arahusemi every samna ase wo achim suadro circuit court ekwa asetena na ebra na mame akoso ya atanya ko etina nadwam na asembi ebeda wanu apono so asem no asefem areho ni nyina ne se owura bia wono no wanya vinhia no aduasa enwotwe 38 na najuma wo ye condemn to a scrap dealer na amania ni kire mu say court say wo mo ho ana kwaduboni maame a wono ni fie no akwa anim kakra eba yese ne ba akatesia fefefe 15-year-old girl ne ba na yira nansa na wo mo nim sa kane na nka motia timi fa mofra na nka ombeka se motia ana afa abayiwa yi wo mo hwehwe abayiwa hwehwe yi posifo asotre amfoi na ebra wanu mu ya ne se emu aya den wo mu ya so ofiri afikire bi eba na kwatu ekire mu se mami ene ne bayi ete odan new lorry park
no ewo odan empatam ho na abranti a wanum susu se wonu no kidnap ayaketesi yi wono so te odan CMB area ho na abranti yi wudi anka scrap na atoto eba ne sen na ketesi a wono first year student kra ewo St Francis Senior High School afei ne yade na akosukuu kra na abayi etimi abeso dem wose ane wono no woni abayiwa no edi sagro ne dada enti ne ebra mami kiremu se wasuma ne ba esanse baabi a wono wo tonton ice kenke eni sobolo enti awia bosa na no ayi ice kenke ni sobolo ni bi wase me babaji kwa achima ebi anu obi ntumi nante ma baabi a ye we me 20 na jawde akwani namu aye benya kakra e de apodwe na akwadai akọ yeso wo kwa achima na enu ni 3 days no ya wa mafie no na ebra wanum hu ya ne se akwadai akwahye sa abrante kwa yi demu na wose wanum etimi ema posifo asote na ebra posifo asote ye na wo mototo akwada na no toto na no so ma mpene enso no waye eno bisanse waye dai wose waye me se do sa sɛdeɛ akwada ne yi panifo asotere sa ne na wasa asam no wanum etimi esomu yie na aposifo bubu mu a na kyerɛ sɛ wasa asam ne kopie mu wɔ court na edi kan kɔ ya ne remande no na mpire nu so ya remande no na mpire nsa so na nka court ne kyerɛ mu sɛ wɔn sa remande no ɛso owura bia wano ode nana asare jikuno na owura bako no so de Richard often wa mumienu na gina mu se wa mu pebeu de ama eye abrante kwasabi wadi anyamro ho ensem sa no na ebra wa mu di kan kwapie mu wo post station fo ka se wo mu enko ayasabia ne kwahwe sa so wadi faale abaya yampa won kwa na chese defilement eye no kore na anso ho a wo mu san hwem na chese wasan so ma ne HIV no kura na maami otena asam no so krasa atini sunum esa se ko di file obi no awi asam man yade kakraka we adan wo sheda ana yesa wuni pa 38 years wuni aso wasa yade no ana ade kwama akwada no entini na wasa nipa mienu a wan mu pi build ama no kwato ehye Wamunchia sika 60,000 Ghana cedis. After 3 sureties, one peso. Na ebra, one munya saka deni nawi ye no court so won kofie. Nebo Yakupon yadma hini mebusumia woman. Neda toso aduno amiensa 23rd October. Wamba sanso dinababa jinada kem. Niya toto na no nebo court say ebra one mushia ya baku mienu miensa so one de. Abamu ane so one de when the file akwara no. Nebo one ne wasade ne dada. Nanso court so mu enye Ebre kura maame ni so kopie mu ewo domestic violence and victim support unit doftufor odi sasem tu wo mani kura wo kura je wo msem na sedie watimi edifale akura asama na HIV ne die wanum so wo nya ne ma ne nkonne enko kyena ntinya akopon ya adom a 23rd October ya besan so ede abrantie yi akwakwa kopie mu ewo eye akimoda achim suadro security court ho na se ebuba ne dia na ne se wonu ankasa ne dini se Ishak Mohammed no se ne ya besa ne dia mano se ya beba ne fufuro HIV no kura wodi ama akora no kura no mo se wom kase dia firi hoba eno no ayigosu gina court ho na ye ko gina mu ewo Nsuta Circuit Court ye no ewo Sechere Central District no mu ewo Asante Mantam mu eho na won de abrante kwa bia ye frɛ ne se Kwame Owusu ansa won de ne ko gina piempani anim na kwaduboni ye frɛ ne se Inspector Odro Salifu wo bɔ ne kwaduo no wo kyerɛ se won mu wo ha na maame bi wono kura wo ye cleaner ewo Enyinasu Health Center ye frɛ no Teresa Ajubi wo free empotam ho ba bia ye frɛ ho se Atrema efiri ho ba na obebo presi fo amane se wono wo no te se ade bi koso ase krono bi koso wo mpotam ho na krono na ekoso wo mpotam ho no amanfo etimi bububu amanfo nwambuo ne mponchibuo ena afa nkukobuo no amos ewie moa ade firi mu na won bebo amane ne pe na ne nyina mu no busumi nda na to so du nsia pepepe no abrantie bi a we no ye frɛ ne se Kwame Owusu ansa se no wadi kan kra kwawia obi dwan na we aponche mpoa aponche be ma pa na pampa mu eyi hwa kama ena okokɔ wiaye wo wiaye so awankoton wono abomodin ahefie ku no ena wo toton na so de abona nim spedede ena prosifo di akira na omkɔkye no na onfitiase akuro mpo a wo mo hu ni din hu se ha na ponche no wo wia de fa ye mo omkɔ hu ye na ɛho gya so no wo ye se wo dwane se no nim se prosifo ka na prosifo so ne pa achi na sa ponche no wo mo value no ne bo no pa be se kane sikara 7 million ena de 700 Ghana cedis eno achi wo mo gusu wo mo ye nhwemu na no mo se ei
Say nya no nko a o maame ba ko no so won potem mo e fa ne say ayambila moshui wono nso woni ne nua wo mo ka ho no wo mo so ko pro station wo say wo mo so wo mu dwan ono kura de aponche ba ene ne ma aponche ono afa kura no wo foforo ne mai wo mu num ni kakraka say no so wache na ka ho ye no so wo mu value e be say 1500 Ghana cedis can 50 million en wo de ho ntansa kwa board wo de board no ape wono an say no kure waye waje ne mfom so atumi so wadi bone pa eno nti court ne mfanche no so wo say watimi aka ne sei na once court ne bre no court na humobo we de akitua bi wa de ma no emfie num wonko no wonko twam wa afia so no wanka se mo nya mfisi aduasa na so afiri mu fi na se wo hu so obi aponche anampo wo bi ntafro bi da ba bia won fa ne nsa enkoka bio Abusia ya din sebi hewremo ewo omayi sede ye mpanifo eye nwi na ye nyina ye nim se ebra mpanifo eye se ye Chief Justice Mami Gertrude Araba Isabasa Kitokono ne nsensem bi eba ye enam sokora ma ekoye pinso yi a wanam eyi no efi hojina article 146 yi process yi so no na ensam no ebobo babbo banyina no ebusia sede akwa akosia ne se yidie yi na firi wo na mom opani ayebo ni dini SSS wono na enye acting Chief Justice ayo Orabafo Boni na empanifo egusu a wonom state committee aye toto na no ehwehwemu sesebio de bre na ayede ema no sede ni mu eduro a ebetumi afete no efa na omugusu a one munya ne se Mami Gertrude Araba Isabasa Kitokono Chief Justice ya yi no ho wasa kwa petition foforo kra every high court to the abase wo pese proceedings ya ekoso no wanom enjai ni nyina efengo de fa Orabafo Boni ho no wanom en stop it wo mo vet na ekoso no wo so wo stop it eno ne danchen a wo kire mu se Justice Gabriel Scott Puaman wano so ne committee ya wanom te ya wamo di ni tria no ama wanom hwehwe ni nsemu no eno so wo ka kire wanom se no so kra no wanom enkwahye ni nyina na ensemi ba yeyi anase ebra wode kratai ekoma high court yi empanifo a wo madwima bobbe ya wo mu de ba ne mra wo mu di mra ete mra se ewo meyim no kamia se 1992 constitution ne de one my winning in the good trim, one will say papa, no mu yiba atake 146 × 6 × 3. One back come with some in the actual. One which him say, Camia, ye say, dear mamma, ye ebisa ye, ebisa ye. Now, papa, I say, what I say, Efaho, Abraham, Amareba. Was say, what who say, Mammy Gertrude Araba Isabasa Kitokono. Ohuni say why ya crying baby sanya crying baby dia kamia sa hwenya akwara akora otimitra onu osu nge za ya bafa na hyekire ebi oha ne ama na aduane nu adi owia ne aboni so nu ada sade ye wone sompa kase e kyerkyere ni semu crying baby no eni. What happened to her has an effect of saying that she never existed as a Chief Justice. Ask anybody, such kinds of removal has the effect. And indeed, I was at the Supreme Court at the conference room of the Chief Justice, and I saw all the justices' pictures on the wall, and her picture was missing. That has the effect of what has happened to her. Openia wakasa ye ora lawyer Abraham Amareba wano said ye watchere ni nsemu no set ni nyina efa enka ni Chief Justice ho enti no watchere mu ni de said ye wo mu nyina kyerɛkyerɛ mu na kyerɛ so ande o se crying baby na yetoa ensem ne so ewo ensem kro no a emu na wasansam kro no emu no na lawyer Ghana menti wayo wode na no atombi no se hwan na eka sei Abraham Amaleba wo se hwan na crying baby no toko no se wode Ghana mra no wo pese mra ye adwuma keke no wo ye obi atese ye nka na kura na wo su wono so wo ka bi di akire Abraham Amaleba se wo se Mami Araba Isabasa toko no se oya crying baby a ene obi anyi ntum se Ghana man pani His Excellency John Dramani Mahama wo ye sisifo papa na ye ka bibia na Mr President ena president no ena mampani na mampani Ghana mra eni mampani o ena Ghana mra no enimo bia na samwa ye kan Chief Justice no wonyo bia sa keke the third gentlewoman the third lady the third most woman in Ghana a obi abunu pa na ye ni say ya emra no de dey twi form no ntisi ye ka ne ye ka de mampani bia na ye hunu say mampani wo sisifo pa. If you look at the discussion and the way it's being done, you can see clearly
For my learned friend Ibrahim Aliba to say that the former Chief Justice of this republic is behaving like a crying baby, then I can equally also say that the president is behaving like a bully. The Chief Justice is no mean person. She's the third most important person in this country. And from what my senior, the former director of the law school, Mr. Ansari, said that she's running around. Please, let's begin to stop these things. And kept saying the president, the president, the president. Article 1 of this constitution says that the sovereignty of this nation resides in the people, and government that is formed, whether it's an NDC government, MPP government, will have to exercise government on behalf of the people. Saying the president, as if the president is more important than all of us. It is wrong. Let us start behaving as if the president is important than everybody. It's only in Africa and only in Ghana we seem to make presidents demigods. Presidents are not demigods. They are ordinary citizens like us. In a certain organization called a political party, seek leadership of that party, come for election, and we will vote for them to be leaders. They are no demigods. Look at what has just happened in Madagascar. The people have shown that if you cannot serve the people, will put you aside. Saudi, when you Madagascar, Mount Fuanuaye, Motiwana, president, as a president to Yenyame. Munya said na moye no na man hwe yi a ne esi Madagascar no ebi a na ebi besi Ghana ha ne ye wo ka sei eye mranim ni ono so abene pa wo Ghana ha e fe no se wo yo Ghana manti wono na de nsem wo yi etudwa adehia wonom ewo bono afe bono is na wonom a womo ewo ahafo mantam no empanimfo a womo di womo twuma ewo empotam ho mekire womo a womo eye empanimfo assembly members ene aban nwumako ahodo a ewo mantam akomako tiri ya mbobo so yi womo aka womo tamabom na dwumadie bi e koso a Wamo etu din 2025 to 2030 Major Traffic Review Joint Organization ena wanu di se dwumadie no ekoso na se dwumadie ni nyina no wamo butaye titiriw ene se wanu etena se na wanu asasa dwen na emantam yensen wamo hye eniema ekoso ewo mantam ni mu no aso eboa yanya ne dan yamfa we nkwa hen na kyese wamo ankasa efa wamo ho adwene na dwumadie na se no ena empanimfo a wonom eka biewom esali gina apaso no mo sei kamia yese efoma gudi a eye garamse a ese wo man ensuo ninti sesei Ghana Water Company Limited ene ECG adwumako no wanam e the proposal bi aba a wo mo de akoma panimfo ene Public Utilities Regulatory Commission for wanam so esa hyase a wo mo kire mu se 200% increment bi wanam kire mu se ye ne ankasanse bio ye pa ye ho a ye sebre ya no ye de yensa ehye botomu a esi abua so se kan Ghana ankasan sese ne ye ne nkum ne ada esi dan na afa yesa bepaja ensuo buom ene nkane buom na adekodie pote nam so ma ensuo ne sai ne de yampa ho pomesebra papa enti adehia wanom wo bono afa buru east ene ahafomantam de wanom sei wo makom de wo dada emu obi mabu wo muso Yeah, the light jumano. I won't say the omoperno, already no yet boom. And I say, I say, a buying say, a walk cow into the 1 city at 2 patrol liter beer. So now, Sassicano, according to saying, Anna almost happened to you. Cassa, yen to my enemy, in fact, they were how already no near Timon crying to me. Abrano Abrano at Timophone complaining, say, electricity tariffs, you Utoya Nasa, the boarding. Now, say, omutum percentage kuro mpeso omudituma yatie no part areho nti yebesese so mpeso omunya sika didi omudwuma na wastages ne niema efa systems na so omuputu ni right place na omuhwe so drainages na ekono betimi absorb na ombetimi agisa niema ne nyina in fact adehia wanom ewo ebro afe bru isi ene ahafomantemo ekasaye enie na wamkasa no achi no regional minister awono owosoma adehia wanom ewo bono empatam honom bono regional minister sam na mekan onanyamfo Joseph ade akwabo a wono so ebo enwumaku ahodo a wo mo bepie mu ewo dwumadie ni nyina se no woda wanmo ase samo yirim ho bu adwuma ama bono isi ni ahafo efa ntampa ifra sonko na edeboa na yahu se omo a companies omo maye sa utilities bibi kochiwa yahu babi e de befa me manfo amashia de mekan se obi anyi na fina wontie de onti ase bisa na providers so mamonte care for granted because ya monko a muni ho a yenya kani entinozi de mpebia na moye oso monchecheye no mo na yenti ase ma bu free chichiri benche bai na makwaba obi akwaba mamumuni yoso na yebembo mo kwan no mo so abecheche kwan e faso asanu me ni akoso
opani a wono wasi mpanimfo anamo ewo dwumadie no ase kasa ye eyo mahene a wono wo sunyane ogye amansan buahen kokko ya wotoso emieno wono nenne ene ekotie ye toa ensem no eso na Ghana mampani abedi achi asesei wona homegye mu na so wo pre MPP mu wo monto abama no na o mekura Frank anu mepre mampani dibie no ewo mayi mu no eye Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia wono na yakasa wo kire se wono nenam ewo bunu East important water tachiman south ho enkranza mfinfin ho ba bia wo bontoa ene wo de to delegate ni nyina anim se eya wo monto aba na ma no esanse wono oba waye krado pa say world class government anu ade beba development papa mpuntuo papa wo mu hia e wo mpotamo na bia so man popular Ghana nyina so no ne ewiase nyina ehwe animu ne akwa amoro ne abehunu no anu bi anu opeso ade bo man Ghana mu Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia ne nsem first no na Ghana the whole of Ghana nipa 8 million per na omo account ene nipa 24 million na omo account so no ye buy momo agents are omo Ghana omo ye 107,000 but momo ejuma no epejaye because of the momo interoperability ayeye no and then momo agents e Ghana ha omo ye 900,000. One idea, Metimia created 800,000 jobs. Just one idea, from 107,000 to 900,000. Enti sa yare wo hona ehia moja anase edroa drones no plane no sa drone no ebeba hospital anase clinic anase chips compound. Sa drones ejuma no the whole world Ghana is the leading medical drone delivery service the whole world. Yene edi kan ewo we are seeing na ewiase nyina yan ene edi kan anyway eye Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia ena wode nsem we nyina ekoto edwane na emom ya no ahye ne nso ye kan nyina no se 2074 ne bi nka ho a world class ye ba anhweye na odadem 2074 nananum dudo ya mafa abefo kwanso aihye nyina kama ede abran ye nebre ye so ye nom amampomden no ye nya bie 2074 ohuru mojanum ama bibia atumi kwankan eno nti wo hepatitis B wo so won so de na kwa ese kuro tu a na ahia na kuro no enya ye homie no home a anka home correct na so ne won chen no wo twiri ti ko na chi sanse enka no a eba na nye papa enye wo a eye kuro na aba atrim kona kopa 2074 ena nyarewa hodo bi a ewo mojanum ni ntirinum nyina no ehuru nyina de free mu wa otabo wa kuhu ensamawa ni nyina eyi de free so na ho atimi ato asma na wo so kopa 2074 eye edudo no a ehahama a ede aye ne de DHC ede asom tu hwe ne etise nsuo na nsuo gba adwuma pa FDA nsuo ahwe magye atum se 2074 de eye du papa ya no apebi ato na bebi atumi aye fine enye mapemfo ba ma akoda ni fo na akoda wonya mfiche du miedu obi aka bia ebetumi anombi wa peredo atu aton no okansi drugland for ni chiremu ho benya bi ato sanso na kuma senso Ashtown Kolina Keba enye na ho numbers ni 0246 073 490 0246 073 498 0246 073 498 na fe oni yen abo enkomo ya tua ensamno esosha no sasa SOMPA 106.5 FM Accra kasafidie ena utie original ye kase ene ye de sumwe emrahye bedwani a wono asoma de hia wonom ewo biakoye abato empesoa so biakoye no ewo oti emantamu Kwame Krom eno ena eye wonom ekrosini ebedwanom na omrahye bedwani ene ononyafo John ononyafo Jen Maria Formadi Dodwana Efreno Lady GM na wase na dehia no sede won betumpon eda na koma so pa wase opiemu ewo biakoya wono woye indigene ewo biakoye ho wonim sede wo sha wanum ebra ye wo musuku semu entine sede adehia etimi apushi no ama na baye wo mumrahye bedwani ya wono ena eboa eka wo nsem ewo mrahye bedwafie de ma wo mo no bibi bia da wase woye ema ne constituency wo makoma eto wo mo yam ewo biakoye abato mpesua so no wo beye na wo de sansem nyina etugya wabra wonu bodwa data ewo Kwame Krom a adesuafo besa 500 ya wanu ekọ SHS foforo kra wo ma mo twa boss trance any mattress any brooms mpraye ye okasai biakoye ha na mefi biakoye fo nkoso eyade ayeda makoma so na wo hwe a omo me represent omo e parliament no eye omo sectors bebre ekuafo wom school fo wom edwadifo wom nurse fo wom teacher obi a wom bi enti eno no na ye say
me tachi obia kakra na ohwe me nso me ankasa nso me gina yi me professional teacher me teacher ni pa enti nkola de sua ne ohawa awofo efem ansa na omomma etumi ko school no ade a menitua. Honorable Jane Maria Fomadi Dudu na Bonamrane Lady GM wano animra shebedwani a wosoma de hye wanom ewo biakoye abato mpesua so ewo oti ematemu na dwumedie na se no opani a wano woyo opani kwankyerefo a woda ngomesua no ewo biakoye kurosi ne bedwane mu no eyo owura Kwame David wano so ade kakra etwa so a wo kiremu se de wamomra shebedwani kura no eye na kono so wo beboaboa emofra wanom ekosuku a wo mutimi ebom homodin suapomo no wakacha mo France wo mu kosuku a wo mu yiri wo mu esua de sase no ene wo mu daache me da say me din di Sedo David Kwame na mini district director of education e Obiakoye na nia honorable aye mi nwanwa na maye adwuma wo baabi no ansa na me ba ha na nso we bi ansida nti aye mani jenso say honorable ade we atu nani so a waye na asida na me di bema no na me mpaibo se mofra yi omukọ ombehsuade na omatumi akọ omanim abaye mpanyipa ama communities no se na bayi a sa communities yi nso betumi akọ omanim ewo adesua mu. Biakoya District Education Director Owura Kwame David Sanyo wano na kasa ye emofra wano so nya chobos tranke ade mattress ya wo mudi kosuku fufuro ba 500 no wo mo so ne sompa ya manebofo edi nkomo ya mami ya be ya ma ye ni age pa ye da na se ye fe na nkopose na ho bible be wano so na bo so ashra na da fufuro so asa ya ma ye nuam ba ni ye nuam be ma no mo ya chi ba se na wa ya ma ye da na se pa ye ni age Musumani ajipa o ade kesi awaya mami nde mani je Japan fedana se o ade kesi mse ya misi onbon ho ban free de ohia bia onyema no problem bia ha no bia ade service problem man no nhia no dem o di bebre pan if say nyo no anka ye bi ye ntimi nko school no if say mami no niska ntimi bon pa se nyankopɔ be ma na dom ache de a obetimi anya de aboa ye nua no mo ba medamase Adumachadi a wubetumi di achade bebre ema adehia wo mo so ewo biakoya bato mpesua so wo oti ematemu adesuafo bia ye che wonom choboso wo mra hyebedwani ene kasai ade a eye me de kese pa ne se na kwasie ya pon asode na ye bari mutuo banku fufuo kokonte na wonso benya biadie na aya kama pa na ene se obedi bi na be ya wakono a na wankasa mu no bia na wo awanumu ato no da benya no a wo awanumu ato no na wanya time herbal mixture anom na bibia tumi aye fine fe ne yaduru ho time herbal mixture na sam ne yeken sansa no de wo malaria che wo wanumu ato waposo ye oya no eno na timi boa eyi sa wa hawo nyina edi free wo so na wonso watimi atebe adi ena awia yi ubetimi atebe adi a ya nonom time herbal mixture mo afei wo jonso ya eba wo so fe ne yaduru ho wonso de no wo jonso a oti ya opa wo mu esanse ebi kam na wo be wo boxers anase bia opioto no bonsa asie nyina ye se twon uhia time HH mixture ene ne capsules no ene na betimi adi aboa adwuma na si wa ya de bomodi kopa bi to na emwa wo sanse we no o sa no no na ma wo mpamu mre oye no wa ye mre no na yi ni nyina de afiri ho afi wa ba nkomi bi a ya ju ahimfie ho aboso no time HH mixture ene ne capsules no ya akabom ebabua ayi sa nkomi ni nyina afiri ho hyene nso mame enye mo pemfo ba wo ma akoda no fo na akoda wonya mfinhye atomie no KNG heba eno de no ba ye enye na e wo pharmacy ene heba shops nyina mu wo pedodo to atonje numbers yi 0244 417669 0244 417669 na onempani enkasa ho afei na aduane no a wo kodie no busase aduane no ya the spices ben na ye senye onga mesra aduane meni odi yanko why jahoni yanko sanse woni pakro wo pe wakum onga eno ni natural ni ayade natural spices aye ede agu sase mu kama bi nso yede agu cube mu kama ni aye ne sa na yede amaw eno ne papa no
kope no bito na emwa pa onga eno ne friends e mama helping hand bia wo be steam nam afi na ba wura kakaduro wa be twitwa garlic na afi jene ko wani ye wo onga 3 mix no wo ho be pa chaw ti gu hu keke bankuru tilapia fo fashion ani ase abochi wonam no senye onga e na wo de fa ho a ye nwe bomodin efie be ye da na ye onga eno na promasido of wode aba masesi awade aso amefia ye kama oba ukodwemu a eye ape onga na ma aduan nye de uwie na se wo pe onga no e de aye efie mpanifo de no a oba no wanya busumi nsia de kro no a wo beba na aduan no eye amane yam vita promasido of wadwene mpani ne nkoda nyina ho enti mpanifo e de ye onga no na nkoda de ye yam vita na no so aduane papa ebetimi amenkoda no anyi yie 16 essential vitamins and minerals and yede aye enu nti ebo menkoda anyi ne yie kwahyeokwa enche nkoda esanse yede yam vita and e mankoda no ye woni wheat wo ho ye woni rice wo ho and ye wo maize nso wo ho pomade pani nyina bia provision store bia ben wo na bibia nko yie FDA ahwema je atum se wode yam vita mankoda kwahyeokwa ebi nka no kora wono madawromenti yemfa nsem ne nkopie mu ewo amanone na wa amono ni nsemu no nrada na ebeda adwa na nsane ne mpo ne ebo wokase se America mampani Donald Trump woni mampani a ye friend se Volodymyr Zelensky woni ne kwa akosia na woni akwabo nkomo na nkomo bonachi no na ye sentrafo a womo epempam sem kotokuo no de mayen ewo White House wo no womo buza ye Donald Trump se na eba ye asamba pa na wachire Putin waje atum se what didn't talk any besia na say no can. On Putin, is it your belief, as Mr. Zelensky said yesterday, that the threat of tomahawks and costs, as Secretary Hexet put it, is that bringing him to the table, the fact that it's kind of a carrot and stick? I don't know what's bringing him to I think he wants to make a deal, that's all. I can't tell you what's bringing him. Sure, that's the threat of that is good, but the threat of that is always there. Tomahawks are very dangerous weapons. They're incredible weapons. If you like warfare, it's one of the most accurate. You know, we hit 30 Tomahawks in Iran after the B-2s did their damage. We sort of gave it a little capper with 30 Tomahawks from a submarine. Tomahawks are a big deal. But one thing I have to say, we want Tomahawks also. We don't want to be giving away things that we need to protect our country. Tomahawks na o ka ho asem no akonde ani bia ya de bo man ne ho ban nanso sawo ka se ya de be kwa ba bi dabi ya mfa nkwa ba bia na emom wono Putin na nkasa mu no wa ya na adwen se oba negotiate na Tomahawks ne bi wo ne ho a anase wo ye ho a ya mfa nkoma no ye nkasa ya de e wo no ye bo ho ban na wono nkasa mu nso ye na negotiate na bibia ye fine we ye enkomoba ekọ so e so mpansa ntrofo a e White House ene ye wura Donald Trump nentam ene yabomu kase e de ama wono we abusia we so na ye gina na dumienu kase no ye de nyina asiesia ne so say 2074 woman na so yasne bra na time heba mesha so ebo ye chidom na onga mama helping hand epiapian no na fe promasido of okro ye woman de yam vita enso akan ho ama bibia atimi akwankan bra na etwago e wo SOMPA 106.5 so e won kran no na SOMPA 93.1 e wo kumasen so jigum SOMPA 100. We are equal 100.9 wonu wo kumasen no so jigum madam for radio e wo France Paris afei SOMPA 101.1 watakwa SOMPA 103.3 watakwa de SOMPA 106.1 e wo tachiman SOMPA 98.9 e wo sunyane na SOMPA 90.71 kranza SOMPA 101.3 e wo domana kingdom 106.1 e wo mankasim sujigum mudi code ane so no ya hwe SOMPA FM ye gina mu dendenden TikTok and a Facebook no eya SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube near SOMPA FM Live www.sompaonline.com so and some do one one egu wa de besom wo nemo mishan so some we de besom wo no na posubie ene de this way ye kopie mu ewo atim suadro na circuit court ya eno no ewo ho no wanu ekwa atsesena no owura how na ishak mfinhia no aduasa enwotwe wanu mu kiremu se we defile 15-year-old girl wo wieye wa man HIV adia peso ya remande ne 3 times ye to so miensa wanu mu se eja ya mani bill onko 23rd ye besa na kogiremu ewo court kwame owusu ansan ko wiya aponche mienu court so onko da mu mfie num
Orua amareba Abraham so kasa kyerɛ mu sɛ ɛkame sɛ deɛ maame Gertrude araba esabasa kitoko no ye no wo ya crying baby o na ɛno na America mampani Donald Trump nso ɛde na no atu Zelensky ɛne Putin wo mo nkɔmɔ bonu mu no wo kyerɛ sɛ kakrakra yebeduru hɔ weenum ɛne nsema hodo bebre ya na ɛka ho ɛna nuanom baanu yebɛgye brɛ ɛbɛkenkan ma wo na comment kakra ya ba Facebook Hajia special local foods adawromenti yebɛkenkan dia ma sɛ yapon a ye kwakɔpa aduane adi ufira so de ba na opebi papa atena ne abusuafo na didi a ɛyɛ Hajia special local foods ɔwɔ ha cho atomic kwan ne so no a transition chain ho no hɔ de obutu bia na wontimi nkonso a ne numbers no ɛyɛ 0246 359 921 0246 359 921 na on empani abo enkomo na bibia nso atimi final free delivery guy no e de wode e de abro kama ahin Enoch was say hi Obrempong na your justice system no de e wa amanyofo ne ho na obi akɔwi aponchimpo ene yama ne mfie numi na okɔwi a na ntwe nso a ankobenya mfie sen asemo na afei yen sha se mfiri ha we happy birthday and confirma constable Owusu Opokua Beatrice awo afohwediem ehɔ na wodi ni prosi we fi wono ankasa na genge Steven Oseboaten dodo na afre no ajapaye woni abusua ne nyina wo mo se omma happy birthday Nyankopɔn hyira constable Owusu Opokua Beatrice nyame hyira na wonye okese no ma yokoduru honhom ate omma okuduru a obetim de aba man Ghana ho ban Nyankopɔn onye okese pa happy birthday sanso ena happy birthday and confirma Droa Bless oye fashion designer ewo ntonso ewo asantemantam mu Droa happy birthday Nyankopɔn no mo onti na nimu nkyerɛw na ɔma yedie ene nkoso ani hunumu a obetimi de ayewa adwuma na bibia nso etimi akonkan ede amawo ye wie ne kra no happy birthday and confirma Ignatius Amwaten dodo na afrel Leo Pope anase Mr Enzyme na your birthday bro happy birthday Nyankopɔn no mo onhyira onye okese na onti na nim kyerɛ na ba bia wansusu adu bedru no won fa nkodu ho asomdwe mu happy birthday enko emfama wo yen ya yebagye bre ekenkan kasie ede ma wo no eye me Obrempong nana kwaku ampoma menimini aba abena badu adepa kofi